Yɛnyina nim sɛ dwade twaa mu no ɛna Otumfoɔ etu Kenya ase no bɛtu man hene adeɛ so. Na otu n'adeɛ so no mahu sɛ yɛn nuanom bi a ɔmo nyɛ asantefoɔ na ɔmpɛ sɛ ɔmo bɛsua amammerɛ fa asante ho no ɛkeka nsɛmfunu bi ka nneɛma ɛsiiɛ no ho. Mahu sɛ obi koraa ka sɛ colonial den bi ɔnte deɛ ɔka no ase. Ne kurom hene nso so Borno kurom nyinaa no ɛhyɛ n'ase. Ɛno deɛ ohu sɛ colonial bibi. Yɛnhwɛ kwan afa so a Kenya ase no bɛtu baeɛ. Kenya ase nyinaa no yɛfrɛ hɔ ahafo Kenya ase. Ɛna na ɛyɛ Hyiawu Hema na Hyiawu Baapanyini na asase ne hɔ. Na Hyiawu no kora ɛfiri he Asantehene ɔtɔ so 9 ne yɛfrɛ no sɛ Kwadwo Ɔpɔnawia. Ansa na obɛdi Asantehene no na ɔyɛ Abakomahene. Yɛka Abakomahene wɔ twi mu a ɛyɛ akonnwa a yɛatwam na wobɛtoto akonnwa a yɛka no Borɔfo mu Crown Prince ho. Na ɛyɛ ɔhene a ofiri ɔhene abusua no mu a bere bi ɔhene no bɛtɔ bi a ɔne ba bɛdi ade ɛna ne yɛka no Abakomahene. Na Asantehene pɛpɛ de second twam mu ɛnam sɛ ɛduru bi na asɛ nkurɔfoɔ de adwembɔne na ɛdi akonnwa no afiri sɛ ɔhene no yare mpo ne yɛde ne kɔ ayaresabea a Abakomahene so wɔmpene. Ɔpɛ sɛ ɔhene no firi mu ntam na afei ɔno nso bɛyɛ ɔhene. Nti saa nneɛma no nyinaa ka ho bi ntena ɛtwa mu. Na ɛberɛ a na ɔsɛe Kwadwo yɛ Abakomahene ma Asantehene ɔtɔ so mmiɛnsa Kusi Boadum no ɛduru baabi ntawantawa kakra ba ɔmo ntam ɛma Asantehene Kusi Boadum ɛpam no firi Kumase. Ɔpam no na ɔgye akonnwa no firi ne nsam. Nti ɛno mu na ɔyɛɛ sɛ ɔrekɔ baabi akɔtena ɛfiri sɛ ɛsɛ ɔntu firi Kumase na ɔagye n'ahome kakra na ɔhwɛ deɛ ɛbɛsi. Ɔrekɔ no na ɔfa Kumase borɔno a ɛfrɛ hɔ Afrantwo. Ɔduru hɔ na akɔm de no obisaa Afrantwo hene ne Afrantwo kuromafoɔ no aduane ɔmo amfi no na ɔmo san huru no. Nti ɔtraa hɔ wie a ɔduru ɛyɛ boɔ ho akoroa patam ho baabi no ɛna ɔhyia ɔbaa bi a ɔbaa no ɛde ne kɔɔ ne fie kɔma no aduane diiɛ ɛmaa baabi tenaeɛ. Ɔbaa na abusuafoɔ no hwɛɛ na akɔpem sɛ ɛduru baabi no Kusi Boadum nya adwensakyera ɛma ɔfrɛ ɛyɛ ɔsɛ Kwadwo so ɔmmra na ɔnsan bɛdi Abakomahene akonnwa no. Nti obɛdi Abakomahene akonnwa no ɛberɛ a Kusi Boadum ɛgye akonnwa no too hɔnom no ɛna ɔsɛ Kwadwo bɛdii hene no. Obɛdii hene no na ɔkɔ ma ɛkɔfrɛ ɔbaa ne baeɛ na ɔwaree no ɛna ɔmaa no de n'abusuafoɔ nyinaa baeɛ. Ɛna ɔyɛ sɛ manhyia ɔmo a nka mewuiɛ nti ɛna ɛde Hyiawu akonnwa baeɛ. Nti Hyiawu yɛ ɔhene yere akonnwa na Hyiawu wɔ nsase ɛwɔ ahafo. Nti nanka saa nsase na Hyiawu Hema ɛhwɛ so no ɛna ɛduru baabi no ɛyɛ Hyiawu Hema baako baeɛ na ɔhu sɛ n'aberanteɛ bi ɛsom no som fampa so. Nti ɔhwɛ sɛ osi som no fa na ɔyɛ sɛ ɛne n'asase na ɛwɔ ahafo no ɔnkɔma no bi na ɔmfa ntena so. Ɛnnem a ɔmo kɔ kyekyere ɛyɛ kuro foforɔ ɛwɔ ahafo Kenya ase ɛmaa no koraa. Na aberɛ no ɔnyanya mfeɛ 19 mpo. Nti ɔde no kɔtena hɔ no na ɔbɛde ɛyɛ Nana Kwabena Nsia. Nti ɔbɛde Nana Kwabena Nsia yi no ɔde no kɔtena so no ɛduru baabi na kuro no na ɛsɛ wɔyɛ Hyiawu Hema na n'ase Hyiawu Baapanyini na apɛnim a na ɔde asase ɔde ama no wɔ ahafo Kenya ase no ɛbɛsom Hyiawu Baapanyini. Ɛduru baabi no ɔhu sɛ kuro no akɔ n'anim na ɔmo yɛ sɛ ɛne yɛnte kuro no mfiri kuro no a ɛwɔ mu dada no ɛna ma Asantehene ɛto hɔ din Kenya ase no matu ɛfiri sɛ asase a ɛde no kɔtena so nyinaa ne ahafo Kenya ase. Ɛberɛ a yɛhyɛ ahyɛ frɛ hɔnom no Kenya ase no matu no ɛna ma dada no ɛbɛdane Kenya ase number 1. Nti baa saa no ɛna ɛduru baabi no yɛpagyaa kuro no na ɛyɛ no Berempɔn ɛna Asantehene Otumfoɔ Poku Araberɛ so no ɛyɛ no ɛyɛ man hene. Nti kwan bi so no nipa a ɛte ase nyinaa no ɔno nko ara ne nipa a ɛyɛ Nana Adediako Kwabena Nsia. Ɔno nko ara ne nipa a wayɛ di kuro ayɛ Berempɔn asan yɛ man hene. Ɔde akonnwa no akyɛ paa. Nti akonnwa no abɔseɛ no nyinaa firi ɛyɛ Hyiawu ɛne Kenya ase number 1. Nti Asantehene na ɛde hɔ ama wo ɛte hɔ. Nti ɛtɔ da amanfoɔ bi wɔ hɔ no mo refi baabi a ɔmo firi ɛkɔduru baabi a ɔmo akɔduru no. Na amanfoɔ tenkyɛn mo kɛkɛ sɛ muhu sɛ ɛberɛ a ɔhene tu ne firi akonnwa so wieɛ no ɔmo kɔɔ kurom hɔ kɔɔ ahemfie hɔ no sɛdeɛ hɔ asi afu na mfuturo gugu hɔ no tumi sɛ ɛbɛboro afe ne akyire no ɔmo nkɔ ahemfie hɔ. Nso ɔmo di hene wɔ hɔ ɛdi ho adododeɛ ɔmo nkɔ ahemfie hɔ. Nti ahemfie hɔ afu basaa ɛna ɛhɔ ayɛ mfuturo basabasa ɛno da hɔ. Fiada a ɛtwa mu yi aso so Nana Sawansa
ɛyɛ Heman Hene ɛkɔ Great Minds ɛyɛ Lewin School mu hɔ. Now Nana kyerɛ ɛkasa no ɔkyerɛ n'adwene fa ɛyɛ kasa ho nsɛm aba ɛwɔ Ghana ha obi ayɛ din wɔ ho a last week ame ka ho asɛm. Sisi aban na adwene sɛ efiri nkorabere mu KG bɛ nyinaa no nkora no ba besua Arabic ɛne ɛyɛ Chinese ɛwɔ school aka ho. On sɛ anko yɛ twi ne nti no obi anka ho asɛm. Mpɛ dodoɔ sɛn na Ghana fo kɔ China. Ghana ne China ɛbi sɛ free ana. Mpɛ dodoɔ sɛn na Ghana fo kɔ Arab countries. Ghana ne Arab countries ɛbi sɛ free ana. Na Arab pra no yɛsua mu deɛ he ne yɛsua. Yɛsua deɛ Quran mu no ana yɛsua Saudi Arabia deɛ no ana yɛsua Libya ana sɛ Morocco deɛ no. Ɛfiri sɛ saa Arab a mekeka nyinaa so sua de dantem. Deɛ ɔde twerɛ Quran no ɛne deɛ ɛka no Saudi Arabia Qatar ne UAE mu no ɛna deɛ ɛka no Libya mu no deɛ ɛka no Egypt mu deɛ ɛka no Tunisia deɛ ɛka no Algeria ne nyinaa so sua kakra de dantem. Ɛtɔ da koraa wɔka no obi nti deɛ ɔka no sɛ nti ansa na wɔde policy foforɔ bɛba ɛwɔ educational sector no ɛyɛ na de ba to cure a mischief or to cure a certain disease. Deɛ na ɛsi wɔ educational sector no mu a ɛno nti sɛ wɔsɛ esua Chinese anaasɛ Arabic a ɛma no yɛ compulsory sɛ akora bi nsua. Ebia meka sɛ efiri na ɛkɔ China ne Ghana ayɛ fact bi a obi atumi kɔ no hɔ ɛna China fo bɛgu Ghana bebree ba ntumi na ɔmu ni nkɔmɔ a ɛna ase yɛnsua na nsɔfo saa problem. Ebia Arabfoɔ no aba bɛgu asese a ase deɛ egu afa baabi a no ɔmo bi company hɔ ayɛ investment wɔ ha yɛntumi na ɔmo nyɛ adwuma because ɛnte Arabic na wɔde Arabic ne ba na aba bɛkio saa mischief no. Deɛ na ɛsi ɛwɔ Ghana nti a ɛwɔ sɛ yɛkɔsua Arabic anaasɛ yɛkɔsua Chinese because for all I know no yɛne ɔmo ne issue biara ɛwɔ sɛ no nti yɛkɔsua ɔmo kasa. French speaking countries mmiɛnsa atwa ho ahyia saa countries na permanent ɔmo nya mfiri ha. Yɛfiri yɛn nkora baabi yɛsua French saa yɛantumi ate French. Ɛdeɛ na aba bɛha nkora. Sisi amanfoɔ de technology aba ama nkurɔfoɔ yɛ STEM education nkurɔfoɔ yɛ vocational skills ne technical skills wɔ school sɛdeɛ bɛyɛ ɔmo bɛnya nsa no ɔdwuma ɔmo wi sɛ ɔmo atumi bibi no. Aban deɛ otumi twɛn ho no sɛ nkosua ɛkasa foforɔ na ɛkosua generals no mfasoɔ bɛn paa na generals no ɛde abrɛ Ghana in terms of employment ɛne job creation ho a ɛno nti yɛsan hɔ akosua another form of generals ɛde abɛka yɛn ho. Well mene Nana Heman Hene yɛ adwene paa sɛ yɛnsua instead sɛ nka wopɛ sɛ yɛnsuasua obi kasa na na nka Ghana aka sɛ yɛnsuasua yɛn ho yɛkasa na bi a akamfoɔ so nsua bi a ebi anaasɛ Dagomba nka ho na bi a Dagomba fo so nsua bi a ɛnkran anaasɛ nzema nka ɔmo kasa na nka yɛ nam a yɛhyehyɛ ho na yɛdi dwa yɛtumi aka kasa. Nti all these things no ɛyɛ nneɛma a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ. Ɛnura so ɛyɛ Professor Rita Akosua Dixon Juma Odi as Vice Chancellor wɔ KNUST ɛbɛwie ɔtena so mfie 6 ɔna na ɛyɛ Vice Chancellor ɔtɔ so dumienu sisi yɛnya Professor Christian Ejare a ɔbɛyɛ Vice Chancellor ɔtɔ so dumiɛnsa anura Chancellor of the University Otumfoɔ Osei to the second Asantehene ɛna sworn in ɛma sisi yɛnya new Vice Chancellor ɛwɔ na ɔtwe mu nso yɛte sɛ akoa bi kɔɔ sɛ nka Asantehene statue esi Kumase no hɔ bubu no na nyame adaroma Kumasefoɔ akyerɛ bibi kakra ama hu sɛ saa nsɛmfo no ntumi fa bɛne nam kurom ha na afa ho ne firi ɛyɛ bus stop boys sɛ den no ɔmo nso akeka nsɛmfo bi afa Kumasefoɔ ho ɔmo akɔ nkran akɔhu sɛ poano hɔ no efi gu hɔ na ɔka ho asɛm sɛ ɛnkyerɛ sɛ ɔmo te area hɔ no pɛɛ na ɛyɛ sɛ efi no na obi wɔ ano ase efi ne firi Kumase na saa nsɛmfo na ɛkɔ so Ghana obiara de Asante yɛ joke na obiara asere no ɛwɔ sɛ ɛhwɛ ne ka saa nsɛmhunu no yɛntoa so ma ne nkɔ woyɛ adeɛ a yɛdwene sɛ nyina ɛbɔ aba so ɛyɛ nti yɛhyɛ wo post no nkwa no ba afei deɛ nsɛmfo a ɛwɔ ne sɛ ɔde bɛgye din no nti no wobɛka sɛ Kumasefoɔ no ɛyɛ fi no ɛyɛ adeɛ deɛ research na conduct ahu sɛ ɛfi korɔ na wɔpo no mu no ɛfiri Kumase na ɛbaeɛ ɛyi wa wonam Polygon ne ɛyi saa ɛyi friend sɛ Nima ɛne mmeame bebree ɛwɔ Accra no ma bi mo wonam friend sɛ ɛyi wagya nsuo ho ne no fi ne firi hɔ fɔ no ɛyɛ ahu mantemɔfo no wɔn te hɔ no hemfa na ɛyɛ wɔn tɔn bɔɔda gu mpoano hɔ no how many of them ɛne sɔre anɔpa wɔn kɔ public toilet so ana wɔ toilet wɔ ne fie
bebree na akɔtena po ano akɔyɛ nneɛma gu hɔ nom yɛnyɛ na ɛba bɛkeka nsɛm a ɛsi wɔ po no hɔ na wode blame ne ba bɛma asantefoɔ nti ɛyɛ ɔsɛ woka Kumasi a obiara bɛsere no obiara de aka nsɛmfo afa ho nti ɛna woka meanwhile no nsuo no yiri wɔ Accra no ayɛ fefa nkurɔfoɔ fie no me imagine sɛ saa asɛm wɔ esi wɔ Accra nka wade san Asantehene din na nka up to now ɛdɛ so bɔ ne din nanso ɛnam sɛ esi wɔ Accra nti no yɛde blame ne ma aban yɛ blame government esi wɔ Kumasi ha nka bɛpem saa berɛ no nka Asantehene din koraa na nti saa nsɛm no a ɛkɔ so no a nsɛmhunu bi a obi aka na pancha yɛ Asante joke na yɛ nyinaa yɛasere no yɛmpere ma ne nkɔ so bi mu yɛma nsɛmfo wei no ntumi sisi bi mu mbɛgyae saa nsɛm mu na munyae